Ahefo yensa amamu nyina akwa abibirem emre NYANSAPO kasa mfanyini so samre se wo hwe ehyen a etwagu ya etwamu ya na je se enye hyenketwa na nyi obia nso na eba se Asantehemaa nana konadu ya Adomaa otoso miensa na yebekoso ne ehuse nti eneye aboa korwe on tempi na wapie ewie yi bomode na subscribe na share na like na je wadwe nkyere fato efa ema NYANSAPO ya hye mbosi mfinsi ampi mienu die yema more mfi yeda ya in review niema atwetwamu afi atwamu ne ne bro saa ne bi no ene eguso ayeye dia kosise yebewura aboso ne etoso mienu mfinsi ampi mienu na Asantehemaa mfinsi a eye aduonu mfinsi a eye num no mfinsi eye num no wa hye saa fa no de yebeguso a ne de ne ho ensem de abremu sa wura Asantehemaa ena ebeyi aha eye asafo kumase asafo eho ena liweye na Asantehemaa pie ama ni pia wapie nu ono eye ni breso samohwe ni seko a wotimu a afade a wafa na eye tuntum kra ene seko no yanka ota pie saa na wotimu a papa kase a de bon ho ban no ya na fa no ono akwa yikente ene na husuo no so ne so we ahusuo no no so asesa kakra echese nani abri pa eye nana Adomaa Serwaa dodwa na frɛ no nepo ono ena adane atoya enam so amasa me Asantehemaa nani adutu ato ne nsam ya waba asieyi nanka ompie sa Asantehemaa hu so kwa yi a na se ade ni mudu pa so we mfinhia num a yedi ni besi akonya so ya na kyese yedi ni si akonya so a wopie ye afeye Asantehemaa nkasa ebo moden na odi ni mfinhia aduonu mienu ena weyi ti metimi agina so na NYANSAPO ya kase emse ne mprensa so ni mfinhia num a wopie ewo mfan se e bia ya bodwa saa ama ono so wabamu a kyese beka se ya bodwa data na domo no we ya to so be se miensem finhia num ni a eno anya asem ketwa ne ho abakwasem kakra ni Asantehemaa apie esanse nana Adomaa Serwaa dodo na afa ne nepo a wo ye Asantehemaa Gyaasehemaa boko Asantehemaa afia na se efie on to ye nyina no kaso bi ye Gyaasehemaa wono ene si ne nanso ti sa Gyaasehemaa ya wadane atue ya ye kura no ne ye dotiye e wa asafi ene nam so amanne ehu nana konadu ya Adomaa otoso miensa e wo asi enyi se bibia entira edika aka kyerem se ono wotiwe ayese se bia kusa bia koto aboa kwere bresi ama otu a ne nsem mudobu ompiepie basabasa na sebi nipa mfani kutwa wise ya hwimienu santemu enhu ne basabasa ebia be hu se wapie bia no no ayese bibia si asem bi hia asem bi ahini no enu nti ene wapie edom ono anade hye na brempon ene saa meyi se ono motwa no ho ahia ono nso otene sekumu a wodi asa na wo him so emamu remfi se ye ka kire mu abra ye di media ade mu aye ka gan won se Asantehemaa ade ba ko a oyeni emra man kwan amamre man kwan ye se obesu obebo bna obebusu bitiri obedwam wotwa adwato amamre ne amane eman kwan sa enti se wo se wo na aye ne den ana aye ne den na aye ne den woda ne to a Asantehemaa onsu ebiem omua na onhye no so se mahu se Asantehemaa enima kona kono woti sekum ewo him so odi asa efi omua na asechire ne se ubuada wo kyen nanam kom enunti no Asantehemaa obi to a omua na onsu emum no oba asie bi enunti ne ne wono ankasa ni Gyaasehemaa nana Adomaa Serwaa dodo na afere nepo odan to a wababi nti abusua na yese edum besi wa hanmo na yakam se koswa na subscribe na share na like jawadwenche na onu ebi nso nya bi nhwa ne nso nya bi nkenkan na mfenche of midi enu abusua pani owusu ye osu efri ho obi a osu amamre ne amane ebi osu efri Asante ho no wo ye hwan kra wo se on timi nche asamre mehu asikanfo na asikanfo so mehu no ha na ayoko said American na patase na na abo kese o ha na na emo so hene na apoku mehu no ha na ajeman Asantehemaa ko so hene ono so ha na mehu na na ayoko ono so ha no ana ya na afrimpon wansamre mehu no so ha mehu na esia yeso hene
I would do so. Na chamhene mehuno ada ya bi abakonta onoso nana mehuno hanom na asgoro mapon nana ose yakoto nana ose yakoto otidi kuro nana meswem na asanse so ha mi bra pani Mr. Free asompa chano asompa ene onoso ha nana secretary say hene nana be kuro ahema fo ani ko moduafo omunyina to aso fe ba ma to sante ba ayana na Adoma Serwaa edi ani bado na afrade na epo omo ba na yase omunyina to sante Asante ni na Asante manim edi na Asante manim efeye omudi na Asantehemaa nim efeye pa ayen bema ose kwadwo otufo amam sehin ono so samre ono so ba nana mo Asantehemaa one nana mo Asantehemaa odi asapa na mo Asantehemaa ono so dada no one nana no ma de sefo ade nu anu ma rekofo maka bom edi asade den de efeye pa omudi asapa efepa yi nana no mudi asa Asante wo Asante twagbo na na asapon ode sia sapon omunyina omu Asante amamre ne amane ayewo Asante amamre ne amane ayewo efeye pa be ma se kwadwo odi asa one na Gyaasehemaa na asra so hima so na asra so hima so ono su di asa pa na makwadu aya mi amofase aya ni nu ade ma mi ni mpo na da form no ni atakoko wa pa ni atakoko wa na makwadu aya Asantehemaa ni atakoko wa yie wato abese no na efise ni Gyaasehemaa na da form yi aya na Adoma Serwaa ni Gyaasehemaa aya atonsu do Gyaasehemaa ona Asantehemaa na makwadu yi adom oye ni Gyaasehemaa samre na nakọ ekura na Asantehemaa wa bedura ayana na modu ahene so ha behunu hanom behunu amodu ahene ha na Asantehemaa o tinisuo senani abere papa enya sam keto akura o tinisuo enya sam keto akura we tira Asante ya mamre ne ya mane ewo tira Asante wa di oye tira Asante wa di oye ayana na makwadu yi adom Asantehemaa brefie na wakoshe ne desie ayana na Adoma Serwaa di pando frena na epo di di pando na de frena na epo oba no be hwe na ni achi samre na makwadu yi adom na Asantehemaa ona ya jintata ato abese no den o training say busa say na airport ni fa na wo kwa mnikada so ya wankra no o je say na ni abiripa ye ni Gyaasehemaa muwa Gyaasehemaa nimpo na da fomu nti ni brisa pa say the Asante no say ato a na fefa ba afo aje kase dum hene ono so odi na ahemachi ya Asante no kire na Asante ni wa na kwasi ni okwasu ni wa na Asanteman ni wo enti said the American no nana achemfo agimabo atibonsu awoye kumasi dikuro on na ye akwamu hene we otufo hin kese otufo hin kese ono ana samre wote adwamu akwamu hene otufo akwamu hene ona samre wote adwamu a ono so na Adoma Serwaa aso betena se an panfo atwa no wahia ba muhima na Asantehemaa ba muhima ye ba ko pewa Asanteman na na kwefrie san ono so samre wote ya ahene na ahema so te ya na naka kromba pani no mo kunyaso afo o matwa ho ahia ese kunyafo so ebo ho ban se de obi antimi fa bibibo na imeka ana obi timi mefen lor
Isambre kunya so for na twa na Asantehemaa kunya no wajia fefe asa de make na Asantehemaa abre ponfo no so e wa ha aye asinti no mu ha no ma na na no ma to abeso ne ho e wa ha no Sambre enye Sambre wo hwe tuntum ene kokko etweje ya aye na naka krom aye na ba muhima Asantehemaa ba muhima aye ba ko pe aye mi aminu ya ba ono so no aye na o se yakoto odi hene ana na abo kese aha ana na so hore mampo ono so e wa ha na kunya no was hore mampo ana na emesuam ai ono so ha na frante aye mi amakonta na frante so ha ai ana na mamponten omunyina wo ha no ekonwa so afo omunyina so ha omunyina aye na epo na Adomaa Serwaa aye ati no mu ha no aye na frimpon wansambre hene Sambre aye na Gyaasehemaa Sambre oyuko desie konkoro Asantehemaa ni nua ni mpo ono so odi asa hanom ne den ya reho so atrase ne ni abrepa na Gyaasehemaa ona dada no no na asira so hema so Sambre ono so dada no ho na asira so hema na makwa du ono so dada no fefe na nomo di asa me aseso na hia wuhima Sambre ono so afe na mahunse ono so esikrema odi asa na hia wuhima na prema no na ine ho feye papa baby wajire dreso Sambre ahofa no hoye pa na hia wuhima ono so dada no fefe na hia wuhima Sambre ono so di asa de aya na Gyaasehemaa ono no eno dada no pa no aya dosi hima so amahunu ano na no mu di asa kire mahu sister coast aya ne ba sister coast ono so na di asa ha no no ni nyina aya na Adomaa Serwaa ye asinti no mu nyina wa na Sambre hwa na eko watina na no mo nsia do na ya kokrana na ebo anyumere no nsia eko na ya de na bekwa aya atonsu do paase ebe mufu asieye ya kokrana na chikwa kra Sambre aya be ma ose kojo aya mamse hiro tupo mamse wono so na eba no ana Sambre aya na Asantehemaa so Sambre aya asafo atefo ademagboache akwewua atefo ademagboache akwewua Sambre ono so aba abemani ura akwaba amamre de amani ekwanso tinam se Asante amamre ye waje oye Asante amamre efe na dekwa se wusua na wunu ni ye se de bi mesua huru ya na Asante amamre efe dekwa Sambre na je uyima so ono so mase dada no kama na Asantehemaa na makwadu ono so na wo Sambre ono so dada no kama dada no kama na pia na mobru na pia na mobru na makwadu yado oto so mi Asantehemaa
Nana Amajamai, Ayeshewu, Isiase, Ahema, Nana Gyaasehemaa, any Nippon, Nana Adomaa Serwaa, Ninu Pono, Nana Gyaasehemaa, Nana Amajamai, Ayeshewu, Gyaasehemaa, on the Gyaasehemaa, Samri, Hinana for no Subia Betjuma, Omudiasa, Asante Amamrani Amania, Asante, which is a wadio. What you said, a young chrono, AC Crow, said they are doing Siko, said they get a new Siko, Bibia Siko, Adomaa, Bibia the Rockers the paper. Let us Asante wadio. Samri, Ayana, I'm a Padu Yadom, Asantehemaa, Wakotnasi, Wakotnasi. Samri, Yabako, Omnia Correct, Nanatanasi, Yamu Asante, Yawadio, Ayawadio, yeah, possible. Across my pepper. Asante Amamra. When you Asante Amamra, the Amania, I walk. The straight chimney for the Banasem. NYANSAPO TV. 180. And I 180 TV. But said then you may be at this year, Amamra, the Amania. Yeah, the Asanteman, Bepo. I Kasakwa, Kasatome. Bibia, which you have no one mouth. Ever come out. And the Amamra, the Amania, NYANSAPO for them. I said you better for me, Bia. I was at Mama Bia. Mama Manfuati. Never come over here. Asante Amamra Amania. Aye. Atrasa Asante Wadio. Aye. Samre. Aye. Opimso. Ose tutu abebio. Aye na mama nimpo. Make us obeka said in yaba. Samre. Amamra ni Amania. Timsusu Amamra ni Amania. Samre Amania ni Amamra kwaso. Aye. Samre. Ayane mamini for na wabetena se e no ani Gyaasehemaa na Adomaa chireku na Adomaa Serwaa Adomaa chireku ano no adudo na anim no Samre ene ya de ne be kwakura akokura no kama akokura no kama ya nyame ya Adomaa memre da abusuan no asa betena so gudisu ase na kwasi ada omanu na disika Ekro bi Asante Kotokohemaa na Akan Twi Adom said ya miguso kana on na to no ma Samre na he ne modu afo no atwa no hwahia no Samre na naje kese aye edum hene bafo dum hene otewo sasa na amaje man ono so ate wo no aye hia wo bisi Asahema Samre aye asafo ahene aye nana anase atemfo Ayachemfo agema boachi ekwawu ayasafo hene one ne mpanimfo omoba no abechia aye obemani wura kwa aba amamre ne amane ekwa so obemani wura kwa aba aye na Akan Twi Adom Asantehemaa aye otumfo osetutu ababi otosumienu aye ni nuaba Asamre amane ne amane ekwa so no aye ne maame Samre wote anoma aye ono ani Gyaasehemaa na Adomaa Serwaa akura wo kontina Samre Asantehemaa so abedura wo be hwen ni Gyaasehemaa ni achi na asafo hene na na chemfo ageman boachi akwawu Samre ono so abechie ni wura Samre amamre ni amane kwan so na eba na ese oyi ni che ehye no na botire esu de meka na Asante amamre ni amane anidie kwan so oba ni wuranim no abechie na ese oyi na botire bonitie na boni mu ase chie ni wura fefefe kwan so sti Samre omosre na Asantehemaa chiame na omahwese kwande ma omabechie omwura omabema yura kwa aba fefefe nti Samre na eko akomani wura kwa aba kama esre so hene na se so hene so na oba ono so be mani wura kwa aba mani wura kwa aba ne mpanifo kan ho amamre ne amane ye kwan so se de America no Asante ye obuo ne ani die de ma ye mpanifo pa Samre na se so hene so oduru ha no ono so ayi na botire ana ne ahencha ehye no so ayi afise okoni wura anim na wakoma no kwa aba nti Samre ono so se ye na oyi na bati kwa ha na bati kire ani die ne obu a wo ma ye wura
na samre ni panimfo no so bia awro ne mpaboagu na oboni mu ase ma yewura akwa aba amamre ne amane ekwan so se ne samre bibia ekoso no nyanse di bibia ekoso pepepe na nim no na epo no ye ne ma na samre o mato Asante a o mo bechia aye o muwura o be ma na akwa aba ani di ekwan so ti samre na epo ma na o moto aso mo ba be ma o muwura akwa aba fefefe ani di ekwan so aha samre aye nana Adomaa Serwaa onya ne ba bi ko no ne ma na samre o maduru ha o mo ma na Asantehemaa akwa aba na amakon adu ya Adomaa ya Asantehemaa probi Asante Kotokohemaa samre ono na aba aye ni Gyaasehemaa a ko akura nti na samre na naso aduru ha no ma o behwe ni Gyaasehemaa nim na obe ma no ya akọ na ma na da kana no na obe hwe na nim atwato na wagya ne kwan kura me yede na akọ akura ti na samre